abusuafo mu bi akɔba ba Sogyaman Sikafie so ana Sogyaman TV so. Ame sɛ wɔte me nka akyɛ wɔ YouTube deɛ wɔte me nka akyɛ paa, but the WhatsApp channel na deɛ anytime biara no yɛ active wɔ mu paa. Nti no mede link no ɛbɛto description hɔ no ana mede ato comment section hɔ nso. Nti wo click so a wobɛtumi ajoin ne yɛ WhatsApp channel no. Yes, join ne. Na ɛyɛ ana mostly no menya time record video no. Yes, plan ne deɛ menya daagye yɛ, but time na mɛtumi de record no ɛyɛ ana wo upload ɛkyɛ nso nti na ɛyɛ ana menya time ɛmfa ɛnyɛ sɛ adwuma no. Nti no join ne me WhatsApp channel no sɛdeɛ ɛbɛyɛ anytime biara no sɛ woanhu me wɔ YouTube koraa na wonim sɛ game no deɛ wo nsa bɛka wɔ WhatsApp channel hɔ no. Yes, na abusua wopɛ sɛ wotwa any NL game a ɛno nso yɛbɔ dwuma papapapapa, yɛbɔ dwuma. Yes, obitumi nya almost 200,000 win a day na ne nsa ka ne sika. Nti no bla fie na yɛntwa game mfama wo. Yes, nkɔne number bi basabasa bi a bla fie na yɛntwa game ma wo. Nti any of these numbers biara a wobɛfa no ɔmbɛhwɛ na ɔmatwa game na ma wo kama. Ɔnɔpa game yɛbɛma wo 25% commission. Yes, nti wofa 0599212255 a ɛyɛ Sister Selina. Wofa 0246898449 Black Foster. Fa 0256654614 nso a Sister Linda. Na wafa 0544237828 ɛno nso yɛ Black Vincent. Wofa game yi ɔmbɛtwa ma kama. De hia ne sɛ wode asɛnde ɔmo. Ɔmbɛma wo total wobɛtua na wasɛnde wo sika ama na ɔmatwa de asɛnde wo. Na wopɛ sɛ Sogyaman me ankasa me nso metwa ma wo a nso me number ni 0593673300. Yes, Sogyaman me ankasa me nso me number ni. Wode ba nso mehwɛ na metwa ma wo kama. Yes, Sogyaman me number ni. Sɛdeɛ wonim me na yɛnhwɛ deɛ wɔfo anɔpa game na ɛyɛ NL Vag Monday. Na NL Vag Monday last 2 weeks yɛhitee saa 3 numbers wei ɛwɔ event yi so. Yes, ɔmo wɔ WhatsApp channel no so no ɛbɛdi ho adanse yɛhitee saa 3 numbers wei 771943 yɛhitee wɔ yɛ event no so ɛwɔ last 2 weeks. Last week na yɛ holiday nti yɛntwa game. Nti no ɛnɛ the following event no ɛno na ɛnɛ yɛkɔtoa so wɔ hɔ no. Yes, nti yɛbɔ 1111 ɛna bɛdwa 3 wɔ hɔ. So nti yɛn start yɛ wei na yɛ transfer from Monday special event number 812 mehu so ato 53. Owie no ɔbɛma yɛ single 5 owie a single 4. So to single 4 owie yɛ pɛ ɛna ɔbɛto 12 owie 12 a ɔma 47 owie ɔma 82 to owie 82 pɛ ɛna ɔbɛtwa 77 1943 and 43 ɛwɔ hɔ. Nti owie a wɔse 82 no yɛn jump no mla metwa ne counter which is 3782. So nti wopɛ me event na wɔyi 3782 atwa no $2 nso ɛwɔ so ɛwɔ hɔ kama. Yes, nti yɛnhwɛ current na woba current na sɛn no abɛhyehyɛ no ɛde ama yɛn. Nti ɔbɛto 53 no ɛwɔ ha de ma yɛn. Owie 53 pɛ ɛna ɔbɛto single 5 owie a ɔma single 4 owie single 4 a ɔma 12 na ɔde abɛhyɛ aseɛ. Owie ɔma 47 owie a ɔma 82 owie pɛ na ɔbɛtwa 197743 nti owie deɛ a wɔse yɛmfa event yi nkodi. Yɛmfa saa event yi nkodi. Good. Yɛnhwɛ second setup bi wɔ ha. Second setup no ɛno nso yɛ transfer from Friday Bonanza. Yɛnhwɛ event number 721 mehu so ato 54. Owie pɛ na ɔma single 4 na wasɛwo 46 ɛwɔ machine. So owie pɛ na ɔbɛto 65 owie ɔma 29 owie a single 7 center box position. Nti ɔbɛto 29 first box owie a single 7 center box owie a na ɔbɛto double 7. So na wasɛwo 31 ɛwɔ machine. Nti wɔ so owie double 7 deɛ a double 7 no yɛn repeat no na 31 wei yɛn kɔfa no mla. Nti double 7 no ebe repeat nso deɛ yɛde between ne counterpart which is double 7 32.
So en repeat metwa ne counterpart. Na 31 yi ɛma join no. Nti 31 from 4th box machine to winning 4th box position. Yɛmfa metwa double 7 $2. So yɛde betwa double 7 so deɛ ɛne double 7 no ɔmo nso bɛsa akanta. Na single 7 yi center box yi ɔno nso abɛkanta 52 na ɛda mu hɔ kama ɛde ama yɛn. So nti event wei ɛyɛ kama papapapa. Event no ho ɔden paa sɛ bɛtumi akɔ biem. Nti pɛ me event no, wopɛ me event no a na wayi 32 31 double 7 atwa no best 3 32 31 double 7 atwa no best 3 nso ɛwɔ hɔ. Yɛnhwɛ current no. Woba current no a sei na ɔbɛhyehyɛ no. Ɔbɛto 54 ma yɛwɔ ha. Owie a ɔma yɛ single 4 na wasɛe yɛ 46 ɛwɔ machine. Nti ɔto single 4 na ɔsɛe 46 ɛma yɛ machine deɛ a owie a ɔma yɛ 65 65. Owie a na wato 29 ɛwɔ first box winning. Owie a single 7 center box winning. Owie a na ɔbɛtwa 77. So na wasɛe 31 ɛwɔ 4th box machine ɛde ama yɛn. Nti wohwɛ setup yi a ɔse saa 31 a ɔde bɛsi 4th box yi onyim la mɛsi 4th box winning the following week na double 7 na repeat. Nti 31 double 7 deɛ ɛnɛ yɛmfa ni agorɔ koraa. 31 double 7 repeat mfa ntwe machine number. So mfa medwa mu hɔ kama. Saa na ɛteɛ. Nti sɛn na ɛbɛnya for yɛ full game no. Sɛn na ɛbɛnya for yɛ full game no. Nti yɛbɛka the 2 event no abom. Yɛka bom a ne yɛbɛyi yɛ best 5 ɛwɔ ha. Yɛyi yɛ best 5 a ne yɛbɛyi yɛ best 3. Ne akɔfo yɛ $2. Ɛna yɛbɛkɔ for double 7 as a free banker repeat free banker. Nti wonya woma no sɛn a mesi ɛnkɔ baabi a fabula fie na yɛntwa ma wo. So gyaman mesi me number ni ɛna number yi mu bia wobɛfa no ɔmo nyinaa mea m'adwuma na ɔmo yɛ. Nti obi a wode bɛsɛnde ne bia no ɛnyɛ adeɛ sɛ wode asɛnde abɔnten so ni. Yes, ɔmo bɛhwɛ atwa ma wo kama. Yes. Anɔpa game yi nso yɛbɛma wo 25% commission. Ɔmo mu bia wode bɛsɛnde no ɔbɛma wo 25% commission free. Nti bla fie na yɛnyɛ adwuma. Nyame nka ho. Ɔma yɛn kwatenten ahoɔden wɔ mu. Bye bye.